Badwam TV Badwam aso kase no na ne bre aso yada se omre no wadaje ya wudi tie eye enkwanshansam ene nyoma hodo de edu so no eye kase nsam no ne etodwa omu bi ya wo betie ene won mu a wankasa ye wadwuma ne won mu so sedum so no ha won adwen e wa asante mantemu ye de honsam no ebebro empenifo eda free senior high school secretariat na no so bo apro akọ schools no mu akọhwe enuano no sade tie edo ne nsem bi na no pay mede bro Adom TV Badwam kase o show me live on Facebook/Adom TV Go TV channel 119 DSTV 280 uko YouTube a o search ya Adom TV 2 ye wo ho medin e de afia amankwa tamaklo afia ni DMT se den nsem ni chiremo ankasa etie one more wankasa ye wo mo adwuma a washing bay for ka ho organizers ka ho ya wo mo kumase enene won mu sun no sese de kanea no dum so no koso no nyame anim ni ha won madwen ye pa na wo asante mantemu no adehye no ho ha won titu ene nyumaku ahodo a me boss yi Adom TV kase gia ebinom ene won di sankomo se de nemasi ko na ban no onye bibi mfa light no sanse washing base ni ye wa ni ana me hwe me manager seconds phone your machines ni so e am call off sisi a o repair machine and I'm almost 2005 it is aban no obama light of a ECG for no money announcement ni ehu se ene ye bedum ha o te beduru a ye prepare that's ye adwuma na phone sa ni motos ni use motos therefore it's a no a woman lights out ni enu ashi o se adu the light ni wa edum ye adwuma se so ni sa edum ye adwuma ye transa vitanopa eno say na ye transa vitanopa omudu light no makobo be 9 e be da ye adwuma pesika ofa dum so na amaye breu me si adwuma ebegu ya so nse kremofo be fast omo mfesi ye nti kapati na omutia ba se egu ho ye nya light ye yi haye amaye ntimi ye adwuma de bia off nipa obi wo hono ma wo de adwuma breu na wo ka chan so offer chena no won fa adwuma nsan ye de emro obi no penifo no ye sro mo a ombe light ni emaye wona ehoro ka ene organizers a ewo oforikura Badwam posua so nkanka ne tech ene ni Adom kase abonkomo a kire won hawa a wonam ewo dum so anansa ma no homne so ewo asante mantem ha amansan kye me kwadwo bi mreku amanebo asante mantem kase no so na yankwa yansam foforo emu na akwakarefo no ne mpotamo ne won te denne ebi say ye peja one more apomodin mu ensam timi kasai one mu benya ultramodern theater ne laboratory pharmacy enso eka ho ebia ye beye wo akokere na eno akiri so one mu ba besiesie ne one mu dada no so na timi edimu aboa ma apomodin pa afa ne ntoma pa efra nim setimamfo bedi ya ade ba ko ewom efa eye omodi no eye school ebi so ne eye yaho bambo na se yayaresa ne yararehwe yakọ akọkate so for construction of a health center ewo akrokere ye bekoso ne asi eye niema bi se health centers na timamfo ayarehwe omayaresa so atimi atumpon na ye gidi ss timamfo ayaresa ne omayarehwe atumpon a enne be ma oboase so atimi anya ne ntoma pefra na ma adanseman so akoso ti say de GAC eni so a wo hwe the cost e be 4 million Ghana cedis no eni say ye be si eye theater eni say ye be a friend laboratory eni say ye be dispensing unit eno dan chen a eye OPD wo ho no ye be CC na fe so ya say CC maternity ward no na ma ye ma me mo kwa wo so sebi o metimi akwa wo no mo so abafia sumdwem nana se wa bruwa akokere hema wone etu ahene agiman Erica wo ya danse North Mansini penyu kwankyere for hwe apomode ho nsam so abomanfo a wono mo de won bota ya ne se wodi eniema wodi ba besi dan ekugu ba bia ne wo wiewie nyina akokose wontwe ho emfisa anwe no ho wakire mu se saati atai wotimi siwi a ebeboa manfo a wonom ewo krom ho no mo pa ya ne senti wo siwi ho behia se apomodin aso ye ede surgeons ene apomodin mu nimdifo bebre ebeba aso ye ho no mo de make an say ye de dwumadie say ba mi krom na wo ti ba bi say me de me say no me ko wiase me ntakoto a ye so mo a ekroma ne nyina ye ho approach for watchman na ye hwe ye dwumadie na ebeba so no
dwuma nneoma edi ba be di dwuma ma yen ye be kɔ so sai ye be sra manfo wo ye kuro dua yi mu wo mo nyina me ani na woni anhwɛ man sɛ obi be wia cement na so be fa saa nneoma yi ho bia yen kye no fa no kɔ police station ye fa no ntum